Yak nase ayeden. Mia kasankasa me ho nsɛm dɔɔso. Enti sɛ woanya me ho abotare a wobɛpere saa na wakɔte atom sikan. Jack, nea wohuru bi dani ɛyɛ ɔnwɔnwɔ. Mia nkasa meba bɛfrɛ ni abɔnten. Mese mia nkasa mebɛpie abɔnten ɛne wanyina bɛhuru bi. Wohuru mi a wobɛtumi ahwɛ me. Yak, yɛahwɛ me tu. Mane mmoro so kewuo. Mia nkasa mayɛ kaa tu. Jack, mehyɛ tu. Wohuru mi ahwɛ me tu. Ma menka kyerɛ sɛ menyɛ tu ni. Jack, me ho sɛm atu atisi amansɛn pɛ. Jack, mo pɛ sɛ mohunu me. Me nkasa makepo me hook. Ɛbɛrɛ na duru sɛ meba bɛpie abɔnten. Obi anyɛ ready sɛ wobɛtumi ahu me. Wohuru me so a ayɛhwɛ me tu. Me nkasa mayɛ kaa tu. Mese mehyɛ tu. Ma menka me nkasa menyɛ tu ni. Jack, tu guy. Ɛma w'ani ɛntrɛ w'ani tɔw. Abɔgye sɛ bɛto w'ani ntɛmi. Meyɛ guy ɛna menam mehyɛ aseɛ nso akyɛ. Mayɛ sɛ aboa kankan korodoro. Wohyia me a mede adandaneɛ ɛne na wohunu me tie wo. Ɛkyena ɛda ba bia na wohunu me meyɛ difference. Mebɔɔle, mekyere. Guys ne hu me obi ada fam. Mebɔɔle, mekyere. Obi ahu me a ɔda fam. Guy no na ɛba no chilling boy. Jack, babia mu bia ma nije wɔ hɔ. Me ma me werɛ hɔ. Na bia mu bia nije wɔ hɔ. Me ne guys ne pia abɔntene na sɛ yɛkɔde yɛgye yɛni ya. Jack, mate sɛ yɛkeka sɛ ni wɔ me ho. Nanso mensuro bibia. Hwɛ, mate sɛ yɛkeka sɛ ni wɔ me ho. Matamfo na nkasa pɛtɛ me. Kwabana me deɛ mensuro bibia. Da babia me bɔɔle na mekyere. Babia me wɔ biara anigye ɛwɔ hɔ. Mefiri adi a ne dɔm no ebi yɛpɛ me ahunu me. Obi ate me di me wɔ akyirikyiri nanso wɔntumi nhunu me. Makepi mu ho. Hwɛ, ɛbɛrɛ na duru meba bɛpie abɔnten. Jack, ɛbɛrɛ na duru meba bɛpie abɔnten. Wohunu me a ayɛhwɛ me tu. Me nkasa mayɛ kaa tu. Wohunu me a mehyɛ tu. Jack, menyɛ tu ni boy. Me nkasa meyɛ guy. Me pia ɛdɔm nie. Ebi apɛ sɛ ohunu me nie. Kwabana me nkasa mayɛ bɔɔle. Jack, mekyere. Me ne me guys yɛhyere. Ɛni wo ho a ɛna wo sɛ ɛmɔ me. Jack, ma me ndwere. Ɛni wo ho a wo sɛ ɛmɔ me. Ma me kana mekyerɛ. Jack, kurumu bɛyɛ da ne furu botum. Hwɛ, kwasi da so bɛyɛ da ɛfiri memere da anwummerɛ. Ma menka na menkyerɛ. Me nkasa mayɛ wad. Me ne me guys yɛhyia de a babia ne gye wɔ nko a da babia na megye m'ani me firi. Jack, chilling boy.